Eye nyame epe do nyame adika hyehyɛ dada owuo de e wo ho ma obia beko enti se wo de ba wo beko umreso a wo beko nyame nhye yede na enti me nyame emfa ne nsie Abraham kukom Akwaba ediba too much GH so meeting edina na ama owusua na madimedwade ana esibzofo ensem ekoso koimu de aba obia edina no atumu oka ho ensem enesa bremide eba besomu na arosem a eye na watwe mu obeso a womanyi eso metre eye Odiifour kwabna Tawiah ni huo eba bonti amanfo bobo wodwe ho susu ho amanti ase no amate se ni fie ho no ma na wote anambo na safo no kra ewo the amadi badrom pepa na akwa hwem wo ha omunia ekoso mbe kai no na ebiem so mne ebusua atena se na enhye bi ewo ho bia no omatime hu na echita bia na no mo ede abeka ho na te se ensem no ekoso na ensem twefo so kwa na eko na nam so ama eye yem papa woda wo sabre Odiifour kwabna Tawiah ne yeketo a mechani nua abeka se ebra wo party ase no na wotai ekwa asoro wo kra ne bakure kra no kra ko papa da roma en wotimi nya asa akwa no kra na papa no wo keka nsem bi na sabe no wanti ase afa no hu se papa no wonyim de ebanti a no wo dis time ensem no eto omunim a te se asem a wo bayi edi tudwa en se papa no na wo mo ekwa asoro ya ni chirechire mu no eba eye na wotu kakra bi asa na ni wo no eba so no wotai ka se ebi wo a wo ba sorry a wo betimi aba so abetie sofo be church nsem wo be che nyame asem ayi akwancha bompa ye dem na nso wo ye se wo kwa ho nu fie bo no ate se wo sofo no ewu ana wa mu kwa poruko du fie na ono sofo na ate se wo fim sa de no esi enye won wa enti se bi se si a momo enye na asem kese bia no ene ma me asem a wo de etu da kire se na se mi Odiifour no eye Odiifour kwabna Tawiah wono mu dinkra ansana nyame eto nsa elefena da se those wo mudi wo ya wo nim se wo twere Abraham kokumu na yuso fo yekotie se na ye maame no ameka na se mo ni ye nua no mo omancha no edinkomo na ye ba ye be twebia masade aka wo dia som na me ba ma betu mo ofie ha menim nipa mo ye pacho me fan start hwan so me bra o bra ni Odiifour kwabna Tawiah pacho ani ena pacho so pacho me de oye mi kunu peni ukunu peni na che se na area oti hoyi onne ti nei ni nua yere ne me oh okay oh me ma mo shede ma me starting free ni nua ba no so e pacho o brother ne yare no e cheye ana kwan ben so na fa ya ene ye papa ato no kra nyame nim mante ne yare biasa mante ne yare ti yeda ho ben ne 4 days na na yere frɛ so asɛm abawo ne sa de asɛm afi esu ne yeti wo akire na me sister na adan no so mo bra wa free mo na me e ba ne sɛn oso wo be yare kakra na yenim sɛ yare de ne ho beto no na nya ade a e be ba ne sa ti na de ewo mo abeto yen wa ha che se mfie dodo ni mutene ka when was the last time mutene oh me tene kakra be 2 weeks asa we ba wa mo wa mane se wo yare da bi onjare nti susu se ni mfie na wanyi aduru sa se nyame to nsa frɛ na na se eye nyame epe do nyame adika hyehyɛ dada owuo de e wo ho ma obia beko enti se wo de ba wo beko umreso a wo beko enti me gidi se ne mre na aso ene nyame ato nsa afrɛ no unua no nso ma me bisa we ya na de na mframa mu se wo ye bibi wo kan bibi nti na amanya kopon di nkan a strike ne se wo de afi ate mente ho asem biasa wo de na chi sen oh ye family nti me bra pani no me da se bebre wo so wakoye ekunu ana yire de na hyeden biem wo ti owo edien na ye wo me so ma me re hoye because they be me yare kra me ba ni nche ha oma me aduro hoyade no wa frɛ wo phone so enem ho te sentimeter ye no me si o ma de pa bi ahwere me nti papa de na me do no be ba sorry on ncha na nsɛm a otimi ka de bia ne sei owuo de ewo ho
enti no onu de oni tumi enti nyankopon eka se fatumi ne bra woni ahonde bia so betimi aba ne ncha wa asore koduru fia betimi atese wawu anayen so aye free ne ncha kono ye ono so betimi atese wawu nti aye me ya pa because me twa mani na me samba asore ha me ni obia nti aye me ya me se we mu kra kwara ekita me ono ada roma na ne me da so tiase me ni me kunu nyina be nie me ya se mi kunu ni ho ansa ne bra no nso afimana da bi o watu kwenko kumanse so obeba nti na ba se ebechia na yere we dey ma mo shedin here pa mon kafra mon ko se nyame nso enchiche mo wre bebre mo last words bi ambeka mo won sem bi betwa tombe oh ni ebeka se nyame nhye yede na intime nyame emfa nensie Abraham kukom na dache bi nyame frɛ ya ne nyina ya kuhia osra hinwam because ani o kyerɛ nim se omude ne besie Abraham kukom dache bi ebi Ewushafo na tesem obeya yekotie ne numa sem Odiifour kwabena Tawiah ne yere ketwa ne nua kuma eyere eno no atese wono so kai papa Odiifour kwabena Tawiah ne wada fom mo a wode apoa na dance dia okura woni nsem eye ne pa atese ni nya no papa ya da roman wonya no ene eye ensem a papa no kan ya ene asemboni atufie na se ne enyim de data no free tete wo Adam penso odi boni wie ne nkopɔ de tu ne nim se wedi eye abayi nko ade ne se wo de wono asufo ni a mo behu bi sare mo theater sponsor se asontina se wo de damansa nko mo bienu a watrebo wiase mo a mo di 100 and mo ko wie no owu aso e mo ko ye betu sala kra no di 969 wie kwabo no wo se wie entine se wo de obia ebetimi ewu nanso se ba no empofu musa show so a na se amanfo pese wo munya wo entiase sa na ye papa de iso ekoye ye bra wo to ye na ye tete nsem de nkofo kekafa ni wo mu so na mo te ase won se na wote ase no nkofo anhye da nte ne yare mu nsem so wo yare ne yare nte ne fifatie ana se na pomudi wo nsem mo anhye da nya ta nsem no bi ante enti e ba se ni wo no ba show so sa no na akwete de bibi ene akoka bibi na bibi esi enti na se no ne nsem keka ni afa ba but ebusuafo ayekoto mo ewo fie o ma kire mo akwekire se papa no te ase nya no wo yare anu apeni kura mpodi tu dwa se yare ni din ede diabetes ana na se wo papa Odiifour kwabena Tawiah eso no krenti ana na breko le nim na ta ma na se atatai kakra ma ne nim so peda na sa ya rekro na se bre no ko nim wo ye counselor be kan ho ewo ni mu a ma ne yere efa no kwa ya sabia ya nte asemda enu amu no wodi efimu akọ asamando nti yare wo so no enya de a yedidi nkomo kante se de eye abonte so ensem obi yare a eye de pa se wode beto abonte adato na no so akeka ma obi a atibesa se obi yare a se ebi mukrapo etimi gina so etwetwe na papa no so no bibia wo gina emu se Odiifour kese atese otimi bu ebi mu emo mutimi nya yaresa obi mu fi musuo ni tese nsema wodo yakoso mabrabo mu ebeye de pa se ne yare mu no godi betu dwa se omimpo kra me samo yare ana mi ya kwankyere ebie yi musuo de fi musuo ka me kra bo de esumi no enienti se yante ne yare mu a ne nkyere se wanyare eno de kogu ma ayesa na te akoma asofa ye nipa bi sonko a womu ya na se pensem foforo ede abatam nti na se wo be ya sem so mi gina ede ensem no esi ha wutie mu no nso wa de ntwe foforo ede fa ho a enka share bo modin a fofa your comment section wo me fa so mi na biem no share video way on all their social media platforms now follow too much gh or Instagram Twitter so @too_much_gh Facebook too much gh meeting edinana ama omusu amakram